Threaten me sɛ me me bɔ wo din na me bɔ wo yere din, you will arrest me and take me to court. I'm going to dare her. Wɔpa firi na ɛkɔ yi, wɔmmɔ Hopeson anaa ɔmmɔ me yere Empress Gift din, mɛma no ada mu wɔ kurom. Menyɛ toy te sɛ wo yere no, wate? Menkotu me hwene te sɛ wo yere no, wate? Wo yere no a ne twɛ adane asɔfoɔ binom ba ayowa. Wo deɛ mese matu challenge so ɔsɛ ɔyɛ ɔbaa paa a, wɔn deɛ wɔmmɔ me din na ɔnni m'atɛm, mɛkye no atum. Sɛ woyɛ bɛrima wo so wowɔ hyewa na wowɔ balls, bɔ me din Agradaa, I will arrest you and take you to court and prosecute you and put you into your level. Woka sɛ ɛsɛ ma onim twɛ di kyene me. Agrada mɛtumi akye wadi mɛdi wama mede wo nan bɔ da ho sɛ nka wobɛhu wobɛbu adeɛ. Me mede m'ano bɔ wo twɛba no a, Agrada nka mede m'ano bɔ wo twɛba no a, mɛtu wo twɛba. Na nim sɛ ɛsɛ ma nim nyansa. Ɔkɔwale Agrada, ɔkɔgye obi yere, na nka ɔkɔtu no fo, na nka ɔde no aba nteteɛ pa mu. Ɛsɛ ma agyi me Asantene a wagyi me mehu bi da. Yɛredi wo yere atɛm, kwasea na ada hɔ. Ɔkwante bɛrɛ ara akɔhyɛ Agrada twam na wadi no. Kwasea, wotumi wotumi kɔma Agrada. Aboa, wone twa aserɛseɛ ma me na mekɔma Agrada. How dare you ɔse abooa Hopeson Adɔyɛ Agrasco ɛse how dare you who born dog Abusua Hopeson Adɔyɛ ɛde nkra bi maa yɛn anɔpa yi sɛ yɛnfa nkɔma ɛyɛ Agradaa ɛma no Abusua nkra no nie. Di m'atɛm ɔdi me yere atɛm me decide sɛ me mua no but I'm going to dare her wɔpa firi na ɛkɔ yi wɔmmɔ Hopeson anaa ɔmmɔ me yere Empress Gifty. Tu me hwene te sɛ wo yere no, wate? Wo yere no a ne twɛ adane asɔfoɔ binom ba ayowa. So ɔbɛkyerɛ n'adwen nti ɔbɛturo challenge ama me Agradaa sɛ mebɔ ne din na mebɔ ne yere din ɔbɛkye me atum papa. Foolish fool aka mɛtɔ wheelchair. Wo gyimie no a wo gyimi wɔ wo yere kwasea no so no wode ba me Agradaa me so a ɛyɛ yawa. Enti no sesia deɛ Evangelist Mama Pat ɔse ɔmma Hopes nadɔyɛ ho ntɔ no anɔpa yi ɔse ɔde ɛmu part one, part two, part three sesia a mekasa yi wɔde different one ɛde aba first one no na ɛyɛ Hopes nadɔyɛ ɛna na wɔbɔ nakyi dedenden na sesia deɛ ɛduru Empress Gifty na nsɛm a waba abɛhwie gu hɔ deɛ ɛnyɛ nsɛm ɛna sesia wɔn aba abɛgye ntɔkwa na Na mama Pat se wabɔ me din na sɛ saman aduane no wode wo nsa atom no wobɛdi atu aseɛ. Enti Hopeson Adɔeɛ aba abɛbɔ ne din ɛse sɛ wɔnim.